mo gyina yie na ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ manso Tontokrom anɔpɛ ma ho si ɛmo soja nyasɛm ketewa ɛgya no ekuro baako gyina akyire baako gyina anim ɛdeɛ na ɛkɔ so Salam nyame atom anɔpɛ de gyina yie na baabi a gyina no ɛyɛ Tontokrom so de odi kan aka me na ɛno anadwo no ɛna yɛnya ne sɛ adehye a wɔn mu Tontokrom ɛne asaafoɔ no sɛnea n'anim wɔ bɛtɛ gya sɛ ɛyɛ militifoɔ no baa ma ɔmo ne ɔmo ɛde brɛni no anadwo no ɔmo nya ne nteɛ sɛ militifoɔ no nso asa aba bɛbu kwantimfoɔ no mu a wɔn nso ɛde ɔbɛtu ahyɛ ɔmo so na concession a ɛho aba da a yɛkasa yi ɛho asɛm akɔ akɔpie ɛyɛ regional minister hɔnom a ɔmo gu so ɛka ho asɛm a mekae sɛ na ɔtwe yi a n'ano nsu ada wɔn kɔsi ho nkonnwa ma minister yɛ sɛ etuo nkɔtwe deɛ da obi a sɛ asanko sɛ kuromafoɔ no obi anya abotrɛ na ɔmo nhwɛ sɛ ɔmo betumi apɛ asɛm no kɔmɛsi brɛ nti wɔn anka bi anhyɛmu ɛna ɛyɛ asankofoɔ asa akɔfa militifoɔ asa ade aba bɛgu ɛkwantempoe so nkɔmo sa bɛbɔ wura kurom na nɔpɛ yi sɛdeɛ sɛnea mfonin sisiɛ no yɛahwɛfoɔ bɛtumi aba Facebook no so ɔmo abɛhwɛ yes I'm watching ɛgya buruburuburubu paa wɔn mu a wɔn hwɛ no bɛhu sɛnea adehye a wɔn wɔ Tontokrom na wɔn ani apere esi ɛdeɛ na wokɔ anim kakra bɔ nso video ne fa baabi militifoɔ no nso aba bɛka ɛyɛ egya n'akyi a egya mi kɛn sɛ John efi ɔmo kyerɛ sɛ anadwo bɛɛ bi mmienu wɔn na ɔmo hyɛ aseɛ ɛso egya no a kyerɛ sɛ taade ɔmo ahyi biara bɛsi sɛ anɔpɛ yi bɛɛ na onum ne fa hɔnom a militifoɔ no yes ma ho sɛ militifoɔ bɛɛ 1 2 3 4 5 6 ma ho sɛ 4 ɛde kan wura bush na ɔmo fa wɔn bɛ sɛ ɔmo fa the other side enti say omo no a block kwan no not allowing the military to enter Tontokrom John oma block kwan no kortia ka bia nko ebi nso emma na wonum de omo kyerɛ nti so people na say ba Tontokrom to see amino ka say no a enya ade abenya kwa ewurem because e no de omo de guy ajini na afa dem be do an e de mo so omo tini ewurem e de aba ni na afa concession eho aba asem no eho a omo guso a twe ho direct na owuro say eka NDC mperinfo a wɔn nso ɛwɔ Tontokrom a Tontokrom de hyɛ ma me ni nkɔmɔ sima na yɛntie nea wɔn nso ɛfa a wɔn ɛwɔ ɛka ɛda sɛ me ma akyɛ no pɛn na ɛto so kɔkɔɔ deɛ nyame adɔ no kɔkɔɔ ya me pɛsɛ de otie no ehu sɛ ampa sɛ wɔn a ɔkasa nti bɔ odi ni nyinaa kyerɛw yɛfa no Richmond ɔsɛn na yɛnya ne nteɛ yɛba yɛn nso deɛ nyaba bɛhu yɛnyɛ ne sɛ na wɔtwe na mo ne minister wɔ nkonyasie a bidi sɛ nkonyasie no nyinaa ne sɛ munya abotrɛ ɔmo nso nya abotrɛ na ɛdeɛ na baa bio a munya asanteɛ a ne mo ahyehye ties wɔ ha yi ɛmenya ɛnokorɛ ɛnsɛ bɛɛ 3 weeks yɛ minister ba kurom ha ɛbɛhwɛ asase no sɛ asase no ɔbɛhwɛ sɛ mining company kɛseɛ yɛ adwuma wɔ so no sɛ bɛyɛ yi ana ɛnni yie ɔmbɛhwɛ yɛ na ɔmo kɔe ɔmo to ɔmo nsa frɛ kuromiafoɔ mbanyinfo ma yɛkɔhyiaeɛ no ɔmo ma yɛ san sɛ san no so a ɔmo bɛfrɛ asankofo asa apɛ die na afei no ɔmo de deɛ ɛda asɛm no ɔmo de baabi a ɛda bi ato wo a wodi bɛm anaasɛ wo a yɛpɛ sɛ ɔkɔyɛ adwuma no woakɔ akɔyɛ wɔ adwuma ɛnti obiara nkɔ na ɔnkɔ trase bi na obiara nkɔyɛ ntɛkɔtɛ biara ɛna yɛdeɛ yɛba aba ɔbɛyɛ te hɔ ne yɛte sɛ asankofo akɔpɔ soldiers ɛde ɔmo aba ɔmo bɔ kurom yɛ sɛ ɔmo bɛ ɔta bɛfoɔ hyɛ so biom na deɛ fɛɛ sɛ ɔmo bɛto hyɛ yɛ so ɛdeɛ trase deɛ so no ɛnyɛ sɛ ɔdeɛ ne minister kan yɛ minister mɛta nkɛtam no so a wɔn bɛfɛ yɛ eti die nti ɛna wɔn di soldiers ba na saa deɛ yɛn so tìmɛmufoɔ no yɛn nam soldier ni bia ɛnwura kurom ha ɔno na mmaa yɛn so nyinaa yɛn di twi ɛbɛbɔ ɔdɔntum sɛ nya bia yɛrɛma soldier ni bia ɛwura kurom ha na ɛgya sɛ ɛnyɛ saa na minister ni ɛkasa yɛ ɛgya sɛ ɔtí mi ka ɛgya sɛ yasa bàtɔ wo yɛ dɛn wɔ ɛwɔ Tontokrom. Eka youth committee no. Oka unit committee no. Minister ba hɔ meba minister ba hɔ me ka sɛ wɔne mu hyia ansa na ɔba hɔ. Ɔba hɔ kɔɔ no. Na mo hu police sojafoɔ no wɔ hɔ bio. Anaasɛ na ɔmo wɔ hɔ ba na kuro no na ɔmo nwuram. Minister ba kɔɔ no. Na soja ni bia ni kuro no sa.
ana maso ye wu so je bi bia wa ha okay so mu nyina akọ enti anra nyimre ana o mo sha asre so o mo ba okay enti e bo be 4:30 to 5 no mo be. Wow, I see. Mama hwe sesi ai no mo omo ba no ma attack obi ana omo ti obi omo make arrest bi ana omo pray obi ama mo react this way. No pre omo ba ya ne de omo pray obi a omo make arrest bi a ba etie no omo ma won shop kakra ba yes ya nko ya mo ana yes ya nko omo attack because ye bi se de ni bia ni asem where the assembly no mo asem ya sa asem mo nya aduma ana yes ye ni akodi e be timi ko gafo akọ eti ya ta to mo nso anyere attack ye na they say mo block kwan e say so obi nso peso otu kwan na okọ ba bia ba we da akọ say we unit committee member na mama kwan ama mrantie no aye sa de eye ya block kwan say ya ma obi antu kwan ko ba bia o ya block kwan say ma so je ni bia nwura promu ha ana so je bia nwura sa ase le so ejiti ba mi bia wo tu ni kwan bia kwan da ho okọ eba obi a wo tu kwan bia ti ko ba obi a wo be pro ni bia ti ko e kwan da he me just say kwan da he fa apart from baby a ma block ni kwan bi da ba bi o ai e kwan da bre e da kwa ya mi sta me ba ti ni ko ba ko si e ti kwa tra so ti ni ko ba ko si baby ni ti na da ya ti wa nti baby a soja fo no be fa wura mu no de mo kwa mo wura mu baby a be fa wura mu de baby a mo fa ayura asase ni so asase na mo kaso mo koso no ba kwan na mo kaso mo wura so no ani ya siku so ya mo wura so enye o man ni na kwa soja fo aba ho no mo do ye be sen ya o mo do so kasi o mo de ba ya no ni so mo kwa ko a amoka ankata esi event aka ho etio esi ka so ti se ni o mo kwa ko aka ho o mo ka kese na o mo lo do o dogun no enu so be 5 ele si man say na Africa o mo de na o mo titi mu enso be 4 ana masiga no sikam ana kwabrani bi na so wow o ti se ja ko ba no o do so pa video na me hwe no ebi mutumi cross ya na because me hu say ebi wa chire na soja fo no bi wa chire bi wa animu a momo wo machi ebi timi cross ya ebi cross ja no soja fi bi cross ja be ba ni ana try say mbe ram ba ya cha ho mo kwan okay ye say ye ni tue ye ni bibia ba to be ram ye ma kwan okay ye tina ho ya mo kwan e ba mo san so ko mo chi so mo sa se dom na wa ni dosun o mo ti o ma se e ko mo chi ye nya ya no say ye hu se penyi no anya ko so mo din ko mo kakra na te die o mo sa so so jari ko mo chi a o mo de ko foforo mo ka okay I just say jina so mame nananji munyina so mame na that meeting na o mo ka so mo sia me kai o mo sia regional minister any visitor minister koye no na the regional organizer say the presidential staffer regional presidential staffer in charge of political affairs, political coordination, and the others. Me aminia Isham Al Hassan. Now, me kaisa that day na minister by no hobby. Meeting na course no. Me musa no say on one kasa contribution na then na saying. And na e dey pon omo boy. Isham, good morning. Good morning. Na mpacho honam boko de. Adon bi me tia. Ye da nyankopon ase. Anopai me sure say the breaking news ye dey man ma wote ana no anya intel be from Mansu Tontokrom say tension aba kronimu ama mrantie wo kronimu ne sojafo e dey see ani a anya asem ketwa no wate ana ye ha na wote for the first time yeah mama ensa konyo we na menche wote fo nyina no pray ma chin de no me ensa empa mu na ni akọ se asojafo akwa kudu Tontokrom fo so amobaria ama sene e koso no se ya hwe ne na ya ni be nyan 87.9 kumasi
enti mo anhwe yi a enema ani be nyan no anamo be na motu ansa ne aba behwe meetings a mo aye with Tontokrom any stakeholders a wo mo ewo kro ni mu mo be na motu si currently soldier for na redro o ma withdraw no ka say soldier for na redro ay ba kuma sa ba ta sanity minim se bia obegyina so am ya confirm dia se be ya we clear wono so obegyina confirm so minim se soldier for na redro ba kuma na nanji sadan but what ma confirm am say soldier for no a withdraw and I be da so ho sadan no kwasem ye ka say the soldier for no o ma return o ma withdraw okay o mo asa o ma chi o mo ko okay nti ye ka say si ade military ni die ni a o ma sa o chi o mo ko ja so ma me na me ne isham ntwas isham wey enye first time manfo no tie manso Tontokrom mrantie ya na nkai bia the last time o dey see ye na nka be the last time o mahu bi because of intervention mo de ba en koma amu no mu di ye nti no mo ni da so say oh minister abam wankasa so abam bi de nkasa abre de nka asumdua ba we are surprised say ade ya say sibiu we are surprised pa say ahomachi me ke say asoja kwa kudu kru me ka say enye me nwanwa mandeboa ebi nti na me ka say enye me nwanwa Tontokrom de sheno ni kru mpanyimfo nyina etro krata de koma omampanyi especially John Dramani Mahama ama omampanyi so ebo krata na chidiba ebre Asante Regional Minister ura Dr. Akoma nti Dr. Akoma ni ma ye frɛ Tontokrom wo stakeholders ni na do ngba kumase omu ba no omu de VIP pass afodro enso ele ba original coordinating council ba yehu ye na ka kire omu senti mu na nyiro obi anyi ne representative emra na yenhia to omu so yi omu sia na mu ba ma na omu hia emma ye na omu kasa ko achi ene ka kire omu se omampanyi ahye owura Franka wa ni se omehwe na wonfa yi MP nti no omu ma agebe tuo nkotwe ba bi yeke na Franka ma ni e ba kumo na ba ba hwe the situation ni tete ansana ya to dwumadi na tete edi so omu so agi ye ba eti ase ese omu tusu kuku fom na ya hwe na esi asem no nti ya sa request nipa 5 from Asanko mining nipa 5 from Tontokrom abusia no nipa 5 from district assembly ni nyina yenko asasen sense na otwimi mu ana me ensem ni eti nyina yembo anai ekọ asasen so ba ye ko Asanko mining for ema condition ese the way I want Tontokrom for asem no eti so mo de ahobambo kesi bia ni wo muntumi ntiata asen so nti wo mo twen wo district assembly ho ema ye kokohwe kromi nyina ba bi o mu yi adwo bi o mu bibia ko ye bibia ye bedru assembly ho no ena ye ka kire wo no se ni tam ye be hia owo kumase ni ya ba bi e de yi ebeto nya enani nansa ya wada no ena ye to ye ntafre Asanko mining nipa num ena ye to ye ntafre Tontokrom fo nipa num ena ye fre de assembly no so nipa num ena ye hia original coordinating council asem we enye John Mahama ba ban mu yi ena asem no asi previous regime enfie ni no matata ka asem no en ne ka emba be sia wo mu no le kwasem wo mu ni se ye ma Tontokrom fo ni hu se ye ba ye ni pe gu asase ne so no eprotwi mi ana Asanko ma no so pese ombe ye ebi wo mu dwumadi ba ye pese ye establish first fact and san ye timi ato asem ne so ye pese ko Tontokrom fo no ti ase se the legal document no asase no eye Asanko mining dia omunji enu ntum ne yento aso
so mo gitu mo say e Asanko man dia o muni hawo but timamufo no so yia adwuma ye ye ba ye de nti bo no be du say e ma ye nyina ye ba gitu mo say okay yempe baabi matimamufo no anya adwuma yempe Asanko fo no so anya adwuma o baabi ene ye sa to aso bi so the way you say Asanko man ni say baabi atimamufo no ye adwuma no nia minimum station we yi se o dai no a e dai ni nyina anya studio ho e tie ni nyina no a mo studio mo station ni we mu no sana asase no a timamufo no ye adwuma no sa na tie ana dia ka nyina se sa so kwa nyina agu ho ho no mbe so mo ye na Asanko man no so sei o mo so ba dia timamufo no ye adwuma no kwa so no so pe Vise honest can tie enti ho na be ye twema mentwe ere no meeting no enti ma me ka kire wonum se 87.9 minister de wa ye na dwuma as a regional minister obi o wa santimamu nyina wo so se ba di ye ba tu mi so mi wo say a staffer and then political coordinator and then one Asanko man ye Ghana for we no see Ghana for me party for nti koye be fa say ye be ya ma sum diaba na ba na di mfaso wa Asanko man so na me so me party di mfaso wo ye friend say timamufo no so no o ma ye nyina ye nkwatiri na Asanko man e tonkope dia ahodo miensa timamufo no tonkope dia ahodo miensa na ye schedule another meeting next week na ye misi ani en to ni se be dia be du se fie yi die asem no ebetini aka manasi anya di meeting no ba de nyina etwa pictures say asumdua bua na ye be no I started from 4th September ena etwa pictures no ye jawo mo kwan planti tuo ya ntia kwabo pieti ya ne se enura ye be pon adwuma no na minister say we na call say 87.9 Kumasi obi afre say soldier for be call Tontokrom na call me enche ko asema ye ka ye nwie ye die hele na soldier for be si wachi as a regional security council chair all the security couples ni na under you see I want to be busa no ye course obi e di na ye say onsuma soldier ni bia ni da sene yin ko fie nkodai eti ahomachi asoja fo no koduru ho no eye no na me fe no me nyane no nka boss asem A B C D enti ye be hwe ama de na asi Akoma FM ni na esta se eye course na fa no ahomachi ne se e ma sumvi aye adwuma nya te ya nhwe na ya ntoto enema yi a eye Ghana fo na ye di wo so Ghana fo na ye hwe wo mu Ghana for ni ye to oman ama ma ye ti ye di ama wo mo Ghana for so ye koku wo mo na enti nkoma ye di kakra de me mate ase ne say as we speak Rexec enye aware of the or order sa soldier for so mungura community ni Rexec any that information Rexec ya aware Rexec nipa o ma order say omo enko ura ho na omo ko take over with Asanko but you suspect say e be Asanko for no right from the Asanko because omo kuma for no say Asanko soldier for na aba ho the agency yi na ye suspect say na say you din komo ya wada no Asanko manager no na ohene na wo kromo no ka say Asanko say obeye resettlement 87.9 Emma ye ka kire wo mo say so obeye resettlement on the kura eye take a process an event and this a resettlement ko enu wo kura ba bi edu nyuru ho etima krona an wo mo eba afom ba manager na o manage Asanko man ni kasa no o say when we get there we need a 500 meters away from the enemy must stop there. So cast 500 meters from there. Mo meeting na mo ye no.
Thursday no. Friday saying meeting no na minister won bi. Minister won kasa political coordinator. Then I say omu here 500 meters away. 500 meters away. Nete u cook back on Tontokrom da. 500 meters away. Nete kroni ni eti tu mu ni free ho. It wa me ka try say you will be tracing more. There is a certain word you use. Na so no ye manager no. So no no company. And a company no here adwuma. E dey be how the soldier 400, soldier 200. Now we are giving 100 cities. Now 50 cities are not soldier for. Oh, Boka na so nyampa so. I see meaning say story e be dey actually but you see the good news is that say they okay. Oma withdraw. The way forward no minim because unye head of Rexec. Intimate any assurance from you. Say before I will say me Asante Mantemu regional minister akasa anamoa yetumi say etente ya ya cheswa sanye yesiesia wo na yegusu tu anamo na omo ye ni amo ho se matwafa yeso edi sojafo akọ no nte say yeni omo ma ye beto aso na ya hwe say ye be series of meetings na dey amasom die ya den aba okay okay isham me da say my info see me say sorry near developing story I be the actually me da say pa antibo si akọ bono to fama is see ankasa de na ekoso eja no omadum no na tai no munya free za tai bebrebe no na eguomu fi ana mu ko river fama mi so say na tai bebrebe e mu gire bisu di bia soje mu ko free ya so everybody awo ya de pa ebi o chempi tire kura o wasa ebi ko to yesu ni na he de ko mi gwa e ko to asu ni na o ho ado obi adi japa o ho ado obi adi jaba because ebi na na ye wa ehwe man so ko ni na I see tai no do bebe e man kakra bebe 30 na 40 ndi anopa ya na mo ahamachi ya na mo mobilize ni nyina de aba ho o abrosa abrosa ba ahamachi ebe se no abrosa ebe se no oh be 50 be something ana corona to aso ni wo mo biri na asa obi ho no aba just because of Ajuma no don't. Okay. They say Isham say omo ebeto ankomo no so nti omo soldier for na withdraw. Mo so dey na mo ye as community na mo say no maka sana soldier for na eko. Also ya my phone na eko back to obi eko anazo obi Ajuma. Today the Prime Minister after presidential staff say can you know mo course so mo can some the so mo course sa na o mo can some na some ko ni say we na so the say we na media o mo an no man kan media we to see dia can try mo cross abotre ma fa phone ma na ntwi na mene nkasa ntwi ade aka no to fa ne yenko betimi aka ne say eni say asemi ba de ne bi cha esi ade senia ose aka no bibia koche di amanko na sase o go back to the community military council the same medical can o go but what they are saying na say abanhwe because esi anu say wo hwe manso Tontokrom kunu ankasa ne ndi atwa wo hia na eduma o mo ye pa e mine no mo ye fi aye no de e beka say bia 20% bi ene wo mu eni ti o mo je pa say ata ni betimi amo mo akonya kese a o betimi bia ye adwuma no se e ba sa no ande asunje betumi abanti sa dia akodi se abada hwe no o betumi a resolve sa issue dia anra e be pa ba back and front sa enti bo mo ye pa ni sa aban be no try resolve issue no mo so akoma to mi okay na nanchi gina yie wa na ebra fi boko me da se mama fa wisi na nanchi bo si akon reporter no pa ko pimo man so Tontokrom bacho ai Ashanti marathon no so ati ase ye